ene Nkomo a ye bedi no watu din say Otan Hunu eno ne Nkomo a ye ba bedi na no pay anopai asama me boso no Nyankopon ye yadoma ene ebo anwumre no nsia ye besan so a repeat di ama but I make can say Otan Hunu ya wa wutie mi anopai no me pese me ka kire wo say onipa bia wo wiase a uni otamfo no na onye nipa but Otan bi wo ho a Otan Hunu keke nipa no onye ne hwe tan no Otan wo keke na wo obi tan wo anopai no na me ne wo kasa pa me wi a de Otan wo no maka asembi so a kire no hwe na nampadu tro nwum bi wo se senye ya tamfo a nka ya bra bonu sei enti se wo ye nipa obi tan wo no enye wonwa 3.1 na niema wo se wo de tu trimu ye se moment a wo be hu se obi etan wo no eye niema bi ntra eniema bi nti ena nipa wo de wato Otankruwa mu no oye wo sa enti hwe na wanma ono no Otan Hunu na Otan wo no amma ade a wo pesa wo ye no wo wiase no wo be yi wani afiri ho anya sade a no ma Otamfo na nyawo obi wo ho a SOMPA 3.1 de enti a Otan wo ne se ni awo no oni bi tieni yo ni awo wo no oni bi enti senka obebompa ya sire Nyankopon se sa de no obeduru ho no na ode aye Otan enti se wo tie mi a emma enha wo ho awo Otamfo ho bebre efri se ni awo no 3.1 oni bi baby a waduru no onyaya nka obeduru ho but onuru ho da no wo afiri wiase enti de obetima ya ne se obetan wo ama wiase nyina hunu se Otan wo keke hwa nanu na me ni nua ba bi di Nkomo ni ho na me fa story free e Osi Tofi me childhood na me wo adamfo bi a oben me pa otu ne matiam mi so mitu na watiam ono ne yonko ana me maame ne me papa pene so ma me ne no bafie ono nko aso ne yonko a me maame ne me papa timi pene so ma me kɔ wo nkyɛn ekoda ho ma ade echi Tofi madam fo no di mi atotankruwa bi mu a mentiase ogusu ne me ya yonko ba da bia meti se me yonko we akotena ba bia di Nkomo no nsam o ka fa me ho no 3.1 Tofi ano den na metena se a me ne ye nua ba no di Nkomo no kwa me ade a me hu ne ye nie na ne yonko no kura ho ofechen no but at odina ho ofa chi hyase edeti mema hodo na ne yonko na osusu se wono no ho ofechen no o hyase se obebɔ ne brayi na wanya oni patitiriu amana ware no na damfo no hawa no enti me ka kire ye nua ba ne se uti na ayeye Satan no onya Otan da but the make dia hye wunkura ne se aware papa a wanya ne nti no obekoso Otan waka wo ho nsembone badon ban de hia kama on se
bema waso mu no bɛbɔ no ho ban yie na otamfo na nkwa nkogina baabi ankasa mekae asɛm meka kyerɛ na no SOMPA 93.1 die nti a efi a wotim obi de wato tankuru wa mu kɛkɛ ɛyɛ sɛdeɛ woni wukunu ne wo yere ɛteɛ kɛkɛ ɛne wo ma obi timi tena mantam obi ho yɛ na hin kɛkɛ kwa me nya hwe o ɛyɛ sɛ nipa koro ne na busua wa yɔnkofa ne ne ma ne ne yere wa yɔnkofa no omadware anopa kora sɛ yɛ kɔ asɔre no wɔbɛtena ka mu kɛkɛ no omuna wodi kum SOMPA 93.1 ba me ba chaho sa nipa koro nso kaase eton no wɔ kurum ha onto no nyina o onto no nyina anopai otangu na meka ho asɛm no meka de akyerɛ wo a yɛ tan wo sɛ adeɛ biara a wo yɔ a wo ya enu nti obi tan wo ya de papa no yere ho na yɛ efi nipa koro wa de pa wanya nti no wobɛhyia namfo wobɛhyia efie nankasa a wotim no nipa a beto nani asi wo so atan wo wonya ne hwe SOMPA 93.1 sɛda woni wo kunu ne wo yere tie nti ɔtan wo kɛkɛ sɛda woni wo matie nti nipa ne tan wo kɛkɛ we ye fɛ no ɔtan hunu ɛtɔ da kora no a die nti a obi hu ye obi ahi ɛyɛ sɛ watuka be pake akwa we kyerɛ ɔkyerɛ no ho wobɛka so ɔno nko a na ɛwɔ ka bre ɛyɛ ɔtan hunu ɛne ma no deɛ sɛ ma no hunu sɛ ɔmo yɔnko ma etwika na bibi ya yɛ no ai gewe deɛ ba wa baso sister ɛyɛ ɔtan hunu on kan kyerɛ wo sɛ kaase ɛwɔ Ghana nyina wo de ne nsa to so wo nso tobi ne gya wo tangu na obi wo biribi sin wo a na wo de nipa kora to tankuru wa mu no na wo a wo de nipa kora to tankuru wa mu no mɛba wo so no maka asɛm bi de akyerɛ wo SOMPA 93.1 hwɛ deɛ nti a obi mpɛ obi animu ahwɛ wo wiase aye ni dia ebo ne keke ni dia ebo sa obehia nipa mienu nipa miensa ne ebo obi din to da kora aye adwumam omina odikum ade na woteme de wonu ato tankuru wa mu sa so obi so de woto tankuru wa mu a wo ya de ye papa na ni so da bia wo de wie bone bia nipa no oba kumase no ana oba nkran ana okotena tamale ana okotena takrade ana se bono hafo no onim na chinti oye na dwene se obebɔ ne din ho ban enti se na ye bɔ ne din pa ade na umina wodikum sa unso yire ho bɔ bra pa anka bia anka unso ye bɛbɔ din enti anopai no awie yi anwumere a wotie mi wo ba bi a wo no SOMPA 93.1 enipa bebre di nkrofo bi atoto tankuru wam eto da kora adwuma mu obi oyire no ho ayi adwumaden ne ye bɔ ne din pa na obi di na to tankuru wam bara wo se de adwuma kora no hye wo nsa ontene ho nye eti se obi di obi to tankuru wam no wo aye de wato tankuru wam no me ka kire wo se wo sene wo yonko a panyi se wo aye de ben otan wo SOMPA 93.1 makoto ababa wa bi a omo ye ma be se 4 omo te ho na na metwam na ne yonko ba ya pam star bi pa mani pakro
na nipa koro twam na omode saa nipa koro te ho eka nipa no ho asem me hwa omo so hwa omo fo masem am kan ni say we dey Otan Hunu pa ni atade no so na fata girl no 3.1 na fata no afete no ehho ahoya o enti se wonya onipa titiri wa obi antan o obi ade wo yede tina mpanyi se di owodi ne yede be yebo ebra na mu mienu mu yire mu wana mu ko sukuu no se wo yire ho se obesua de anka ebia ne ba bia wo nua na duru nka waduru ho bado de wo nua na to tankuru wam hwa maame ne ema efam eto da kura abusuamu na abusua panyiri bi ade obi ato tankuru wam anya hwe o sa asam sifia obo abusua no ti ye boni din kase ye nhia kwasi poku abusua mu a kane ma ginsemu abusua panyiri mina odikum na wonya abusua panyina na dwena tia obetimi kura de wakwa aduro so akwaye waduro ku enti anopai no afutu a mede ma wo a obi tan wo se fa hye utrim se wo sen wo yonko a otan wo adoma chedi kura wunti obi tan wo keke talent ekura wo no eyo obi ya keke efise ade koro no anu yakofo obi betena ba bia wo wote no a ontimi nya ne nne entimi nya ne kina nanso obetan wo ayo tan hunu chasa wo envy no ay too serious na obi a waya wo tanfo so da bia wo pasa mama wo da bia wo pasa mama wo every say wo ka adwa mu a ena na nigye ba unim mami ka se mi nkyerɛw SOMPA 3.1 mi wo wura bia mia personal minim se Otan me yes o tie me o san so hwe me minim se Otan me ankasa Otan me time ayemwa entitam bia kwami oni obi be hia no obo no ho modin se obepa asem bi adi wo nkomo ade ato so but obi atwere ne kan ni mo say nyankopon onte se de ben odasani se wo hwe mi wa fere de wo hwehwe ye no amam mi aminim no no aso nim se Otan me mimi sa ne da minka ho asem so da yero ho na wanim gu ase ba wanim gu ase ba hwa eto da asori mu kura no afode a ye bo a obi timi bie ni nsam nti no wa hia Otan keke e wa asori no ayo Otan hunu hwa ebrenti mame mmra wono a Otan ebinom aya de tato won utie me ena no maka ne ma mienu meka Otan hunu nti wo aye tan wo no maka kire wo se wo sini nipa kro nti no Otan wo ne awo no oni bi na onya bi susu da adoma chede nyame di ama wo no onya bi da SOMPA 3.1 eto da obi timi kwotena social media obi sika a wowo
ene ne car otwe enti na odi natem wona onya ya ka ba ye de sensa say etikrom ha say etola kwa na obi organize bibi de aboa society no a obetie obi say o de gini sikaduro na da kokwaji biye kodibie SOMPA 93.1 asamba ko a metia na makoma yate ayo owura despite onse na organize blood ayi ade yes ubenyan krofo e be se wo mo ano na de ben se wajai se mo afere mujaye no ahia no afekwa no wonya sika mo abusanfo na mo meti se news mu yese Ghana Airways okrofo a ye de ahye wo mo nsa aye owura despite ni nua Kofi Sapon say wow endi won say wo a wotie mi no a obi tan wo no ono wote fi a wotan wo no na wo so wabra ba wo kɔ wanim na ono so wote fa akon because obenya daje adwene ho wo so na nyame pegya wo hwa won so ade obi atotan kuruwam amenka wo wie ye nkyerɛ wo awo sa wo kɔ aboa tati ho na akosua nyansa kɔ aboa tati ho na akosua nyansa na aboa tati abɛka kyerɛ wo sɛ Otan Hunu emfa hwema egu wani mu ase esan so ma ba ye hiani ma men ko babu mu na men peki nipa mienu miensa bi mi wi ama ba men panyimfo ho hwɛ ababa wa bi ne efe no Esther ne maame ne papa wu gyan ntem ana ne wofa efe no Mordecai fa no tete no ana enko asom de om koduru baabi no okoduru ho no Esther ho fe SOMPA 93.1 na Israel for wo do nsa kan wo mo a eti se wo do nsa kan Nyankopon aniwa eti Mordecai ne dom nyame hira na ehira wo da kurubi owura bi efe no Haman yima mo fa picture no nto so owura bi efe no Haman ena o decide say woni wo hene ebeka bom no wafa kwan bi so na wasai Mordecai SOMPA 93.1 na e Otan Hunu because Mordecai onye wo wura na hwe Haman onye na hwe baronim Mordecai ka kire Esther say Esther se wotena se a ade enchi sabre no na Nyankopon amoye yiwa firi ho enru bra wo se ye ko wo hene ho ba ko yenim de aye Haman Otan ye keke Israel dina da ye so no otia na bibi ya ye no SOMPA 93.1 unim eko wi a kire no dua o si se wade Mordecai abebo so no Haman ene de ne kobo so enti obi a wotie mi a wode obi atotan kuruwa mu no ai osusu se enka emfa Mordecai ankobo dua we so bara ko wi a kire no Haman no ne de ne kobo so enam Otan Hunu 93.1 na Otan Mordecai anti hwɛ obi ani ho de obi to tankruwa mu a na bra bo si ni yie me ka no kora kyerɛ wo ne Uyira fi David ni so mi bisa wa no pai awie anwumre se ede pa na David waye so ede na no waye no SOMPA 93.1 Otan Hunu keke adenti a David yakokum Goliath but wo
so adeɛ nso na David yɛ de boa wo sɛ wodam ba David na bɔ sankuo na wodam na tekɔ na obi de wo kɔkyerɛ nkwa yɛ ne kɔkyerɛ owo ekoduru ba bi no wo a wohwɛ TV no wobɛhu sɛ ebra David ɛbɔ sankuo ɛde ma so no ɔfa apia sɛ nkɔto de awɔ no ba nyame ayi ne firi mu Otan so di David fa mu 7 years na David na muram 3.1 wo a wo hwɛ no ekoduru ba bi no so na ada no David akotwa na tare no ne ntoma no enti me ka no kura kyerɛ wo ne wo a obi tan wo no revenge enya wo dia eye nyankopon dia ma nyankopon tia kama wo eno na efe eko wi akire no so onu ankasa ene ku no ho Otan hunu ntia enti obi tan wo a nya abotre na hwe no SOMPA 3.1 owo de so obi abewu bare nipa de wato tankruwa mu Nyankopon sa wo so no nipa no ni wo nya fe wo hwe kwan ya fa so hene so owu ye e wo David nsa no a na eya keke wanku no wanya ne hwe bare wonu a Otan hunu nti so ewi de me di tweto na maba me mpanyimfo ho eye Joseph ni nuanom Bibisaw. Ede na Joseph ayi ni nuanom. SOMPA 3.1 Ni nyina ne sa ne papa pam batakari e fa ama no. Entra. Ni nyina ne se waso dae. Na Joseph waso dae so awonka. Oka wie ya. Ni nuanom de na to Otan kruwom. Eko wie ase no. Na ewiase koma aba no ono ena no ya Greek minister uyira fi SOMPA 3.1 se ne nuanom koya ne won papa empo bekoto Joseph wo a wotan obi no me ka kire opin wanim gu ase beba enche na wo obi tan wo no enya wadwene se wo betua ne soka yes Joseph ena gina ho a ne nuanom abu nkotodwe wo nanim God is good SOMPA 3.1 enti ba bia wo ye adwuma ba bia wo di udwa ba ma waware no oba waware no adwuma obi di ahye wo nsa e wo sa wo yere ho ye nti se obi se wo de wo beto tankru wa mu a anwene no ho gya no no nkeka ne nsem nko da kuru nyame di nanim guase beba nanim anguase a ni wo e wo nanim a etwen no because osidaya maso a medie ni gina ho a munyina mo de atwa me ho ahia nti 3.1 ni nuanom se e kire se wo be so de gina yeso ene ye be chew ne de wa hyam na maku se yenkun da ye nua se yenka moja ngudi a ene me de wo ema omo amon waton wo misrimfo aton wo de wakọ okodru 45 ye na nyame aye na dom na ohira no ye de ni ko prison na nyame nhira no o free prison na wabaye a Greek minister anopai awie anwumre de me ka kire woni say so obi tan wa wona wo ha wo SOMPA 3.1 enye wadwen se wo ye biribi atua ne ka gya no ena ma obi tan ti ade papa bia wo ye ne nyae na awrade be gina so ahira wo